Abrana ye bona iginadeɛ mmienu ɛyɛ adeɛ mmienu ɛyɛ honam ɛne sunsun ɛyɛ summi me ma di fo a metena ase a mehwɛ ne din no wo sɛ baabi a ne haw ne fi no efi bia mmiɛnsa ɛdi kan efi blaster team no Okay. ɛtɔ so mmienu efi ne manager na ɔde tu kwan Okay. ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ ebusua no nti wapɛ because wɔsi obi benya wa fifie abrabɔ ne bɔ wohu na kwan a ɛbɛyɛ den sɛ nea ɛyɛ wo de obi bɛgye fi nso wohu na kwan a ɛyɛ wo dea obiara nim sɛ ɛyɛ wo dea nanso yɛbɛgye abrabɔ no woyɛ no abɛɛfo a wobɛka gye o na ma obi mfa perception ni hyɛ otirim sɛ ewiase japadeɛ yɛ mfa nkɔ baabiara wonya yɛ sɛ wodwe saa adwene ne pɛ wobɛbɔ brasan because me na make out say yes japadeɛ mfa nkɔ baabiara na me ba me de V8 na ɛba me a make say yes japadeɛ mfa nkɔ baabiara na wiase no mu nneɛma yɛ wuwudeɛ no wobɛba na me te story building no me ma kɔ school aburokyiri me a make out say yes japadeɛ wonya yes japadeɛ na ɔhwɛ okra mfa so ɔbɛn na ɛwɔ so me ntare a me hyɛ no kora wo say yes be ma okrum Abusia enra ye nya be ma adunjima ekopie mu ewo oyerepa na busia ode ne nsem ekoto ante na enuma na ne nsem no eye nsem a awe ho yie pa na sabusia wote nsem ne ye wo se ne nsem no ensem hyehyɛ nsem nim na ena emesaka prophet Adonai ya ne no eba bidin komoni ahwe se adunjima nsem ya wo koka ye eye abusia no na edi na bro eye ne mental health na wanhwe ne yie anase edien ena nsem ye fusem na wo ka sei ne coach ababonten abidi enkoma wo no so I ne side of the story a wo ka at the far branch no best so be come home near ma odifa akwaba na fe ye di enkobo ye komo odifa akwaba no me subscriber to no so ya no akai so the bell no be count so na be na upload no to one first person ya won sa every kind aka Puli from Wakaba you so man papa bi abo abo ade ko pon ade enwa de edunjima wa trending new pa ewo anti na show ni so me dey say video no whatsapp dey won bi ahwe won ye hwe na wuti abante ne nsem no me to fa bo me be ka say na fa you want any can tia hwe for mo hwe ensemble me pai boni so obo ade yankopon ye obi bia koma so bisade ma na hye ne die ni brand na sema ade atu gwa na ya re hoyi na aya bibia no kasa bia ya meta kan se sabrabon wan tine bo ase abebo brasa hwe ye nia be me ya onasem abetu bedwemu ya na wo se abrabon febi no wa bo brasa because so unya daji tie nkomodie na ekohwe na febi no want to me nyama bi yi ewo wonam febi ani shunshun febi abrana ye bona iginadeɛ mmienu ɛyɛ adeɛ mmienu ɛyɛ honam ɛne sunsun ɛyɛ summi ade sa woda na ade ti so a wo sɔre sɛ wo so bɔ bra ba wo sɛ mra wo ada no ɛyɛ obi so ne na de kye ɔno twa so ɔbɔ ne bra nti sɛ oba yɛ sunsun me wo ɛbɛka sɛ abrabɔ ho adwuma yɛ wo sunsun ade ti a na yɛ address na yɛ kɔ because result to be our expect wo honam fem no be yo wo adwuma wo sunsun ma nsa na pie ho ne mo o ye die no ɛyɛ ade mmienu opa na wudi abantu na sɛ ɔde abɛtu abɔnten no me ma di fo a metena ase a mehwɛ ne din no wo sɛ baabi a ne haw ne fi no efi bia mmiɛnsa ɛdi kan efi blaster team no ɛtɔ so mmienu efi ne manager na ɔde tu kwan ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ ebusua no nti wapɛ team okobo ye blaster manager odi ni two and after busua so ofiri mu ɛhɔ no na ye pillar nan kasa nti ɛhɔ no de last hour ɛhɔ no de na abetoja was obi benya wa fifie se answer na bon tin su bi benya wo kwan na se bi atwa fi bi abedu bebi ansa na benya kwan afa so abrabo ya de ni se wan tin bo ase abebo brasa tinipa bebre bobra
na wɔn bɔ brasan ba wɔn ani ba a wɔn hyehyɛ wɔn bɔ brasan yɛato aberanteɛ ɛyɛ suadeɛ kɛse ma aba ɔbaa anaa bɛrima a wobɛtie aberanteɛ no ase sɛ wohwɛ bi a ɛno ɛyɛ awakening call bi a ɛwɔ ma wo ɔbaa anaa bɛrima wobɔ bra w'ani abere sɛ wopɛ biribi agya wɔkyi wo mma daakye anaa wɔkyi daakye na wɔn kwan bɛfa so abɛtoto onyama yi one sisi aberanteɛ no tena te ase ada sɛ ɔyare ɔno ne gyapade a wabere nya no sɛ wotie ne nuabaa no kɔɔ so a wɔn frɛ no ne nsɛm ɔkaeɛ a na wohwɛ aberanteɛ no te ase na ɔno ne gyapade na ebi stand bi sɛ ne nuabaa no sɛ ɔma no 50,000 Ghana cedis that was old current 500 million na ne din a ɛda nkrataa no so no wasesa no de ne de ato so a ɛka dɛ nkyerɛ nti sɛ ɔno te ase kɔ ntumi nya access to ne fie na owu a ne mba bɛtumi atwam wɔ fie n'anim adeɛ wo yɛ apete nipa bebree na ndɛ ebinom aka akwantuom obi kɔ mpɛ sɛ ɔbɛba fie because onya akoma pa ne adwempa ɛbɔ bra no hu so ɔwɔ sɛ ne kae ne nkyi nti na ɔyɛ bia no ɔde ba fie sɛ momfa nyɛ bibi na daakye bi yɛn nyara yɛnya so mfa so obi bɛdu fie no na wɔn ama no pictures sɛ yɛsi ɛdan kama ɔbɛdu fie na protocol no bi ɛnso no ɔwɔ akwantu mu anaasɛ bibi ɔwɔ bɔ ne bra de bi ɛsɛ ne dan no edu lunch edu flow edu wei ohun sɛ wɔn tumi yɛ video nyinaa ɛwɔ sɛ amanfo wɔ site a wɔn yɛ adwuma but ɔba afie no sɛ video sɛ wɔde sɛ no owu dan no in reality no owu. Okay odifo wo ka nneɛma mmiɛnsa bɛka sɛ nan po baako se Black Star kɔbɔɔyɛ manager ɔde ne tu kwan afei busua wɔ funu nanso sɛ ɔbɛka ya wo bi kan akasa no wɔka sa brand na fe bi na sɛ wantoto ne nneɛma yi nti esi bɛn na mmiɛnsa ya ɔka ya kɛne nyina bɔ baako ne nyina no ɛkama yɛ sɛ ɛyɛ sunsun asɛm na mo yɛhwɛ brand no so lifestyle ya wo di yi because ne team ne manager na wɔka sɛ ɔde ne tu kwan okopie mu wɔ South Africa the agents a wɔkonya no bɛdi nkɔmmɔ no wɔkyerɛ sɛ abrante ne obi a ne kɔma ha no nkyɛn na ne buafu wode na tena ha na waka asɛm atwɛn sɛ tena ha me ba no mmra no ɔno so asɔrepo enti ne abrante yi ɛkɔm ɛnyɛ wɔn no ankasa na kɔma bi ɛha no ne lifestyle bi a wantoto ne yie ɛna ama ɛnɛ wadu abusua wode blame ne ɛma no na abusua no ammɔ na bro in the way because ɔbaayɛ no ɛdan ne si hɔ agyapadeɛ no wabɛto daka wabɛto koraa nso ɛ medase abrabɔ no sɛ wante ase a bibi si a wobɛnya adagye akyerɛkyerɛ mu na kɔma ha no ɔni suban ɔmmuadeɛ ansa na wobɛhu sɛ obi ɛyɛ ahomaso anaa obi kasa obi aka biribi ɔntie no ɛyɛ biribi na ɛfi baabi ansa na bɛka biribi ma biribi ayɛ biribi obi tumi di yɛ adeɛ bi owie a na n'ani aba ne ho so na ɔsunsun na sɛ obi bi kɔgya baabi a anaa obi wɛkewa a ɔmmisbehave ɛwɔ nipa no so obi ahu sɛ wonyɛ sɛ na ɛsɛ obi ahu wonya asɛm obi anka bi ma obi abɛhu sɛ wonni suban one meka sɛ ne haw no yɛ biabia mmiɛnsa a footballers challenge wɔ mo ho try wɔ mo ho because of sɛ ɔno bɔ number 4 ɔso bɔ number 4 ɔne debate ebi wɔ ha na wogyina hɔ no wobɔ ne yie nti akonya ne ani ne ɔte wɔ ma ne sɛ ɔno bɛnya saa akonya no abɛbɔ ne seesei nti ɔbɛtena wahwɛ ɔno nko a wagye hyɛn no agye sika gu kotoko ɔde wobɛfa baabi abrabɔ no ɛyɛbɔ no wante abrabɔ no bɔ ase a wobɛbɔ brasa nti wɔ hɔ a ne wafo baabi a hɔ yɛ hye no ade ho gya fa baabi ɔwamfa baabi a bɛbɔ brasa two ne manager no ɔde ne tu kwan ɔsɛ ɔbrɛ ne contract na contract ɔde brɛ no na ahwɛ mu nyɛme na meka video no mu nyinaa mohwɛ bi ɔsɛ contract a ne manager de brɛ ne sɛ ɔnsan no team no ɔkɔbɔ n'anim mpanyinfoɔ obiara nsan biribiara wɔn nkyerɛ no allowance abɛgye wɔn nkyerɛ no team no akɔbɔ no sika a yɛde tɔw na wabrɛ no pepɛ sɛ ɔnsan wanka abɛsan ɔnsan nti no yɛwɔ nkurɔfoɔ wɔde nkurɔfoɔ tu kwan ɛkɔ Qatar
ne Dubai ne Arab countries a yɛn nuanom mmaa yɛ de wɔn kɔɔ sɛ wɔn kɔɛ nurse na adwuma ebe wie na maid na wɔn de kɔɛ agent na ɔde kɔ ɛfa bi no watɔn wɔn dadaagye ne mu sika nti wo deɛ hyɛ wɔn adwene sɛ obi de tu kwan akɔ aburukyire akɔbɔ bra wobɛbi wɔn akɔda ne akoa atete yɛ dwodwo a mmɔfra no bi kɔm ɛwɔ sɛ Arab countries woти bia woyɛ mmɛhyɛ because agent no de ahyɛ ne tirim sɛ kɔ na ɔkɔ no bosu yɛbɛtua wo sei ɔno ho wakɔ ɔne nipa no akɔyɛ biribiara sensan nkrataa agye sika no gu nkotokom dada ɔde wo kɔ so a ɔbɛsan agye wo ankasa a ɔhu sika sɛ ɔde wo kɔ abotire ɛne ba wo so na ɔde wakɔsi Kuwait aba social media bebree a ɔman mu mpanimfoɔ atu wɔn anammɔn bebree a yɛn nuanom anaasɛ yɛwɔ faasefo anaa yɛn mma wɔn gu Kuwait ne other Arab countries a wɔn brɛ a ɔman mu mpanimfoɔ twa wɔn kwan nanso nipa ne fa abɔfra no de wɔn kɔ Ghana mpanimfoɔ na obi akora ne mu hwɛ bɛɛba abɛda wɔn so ade ntia nti fa ne sɛ wɔakɔsan deal bi ɛna ne nim ɛna nso contract na wɔakɔsan no ne party ne nsan ɔbaa de yɛn nkɔpɔ mu mmɔbɔ makɔ sukuu kra makan na wɔn sɛ contract na mepɛ sɛ mesan a mede ahoma ahyɛ me kɔn wɔ wɔn anim na nipa no so ebi wɔ no wagye sika na sɛ nipa no nkuta sunsun pɔpɔ mma wɔn atɔ da ɔbɛko tia two ɛtɔ so three ɛyɛ ebusua no deɛ yɛn na abɛtɔ dwa na yɛn nya yɛ ti ɛdɛn na ɛyɛ nwanwa ɛyɛ ahomte sɛ ɔmaame ɔkye ne wo nua baa woni fi ɛna baako ne fi mu baako otumi kɛkyɛw sɛ wo agyapadeɛ na gye 50,000 Ghana cedis sɛ 500 million or currency na yi bi fi agyapadeɛ so na fɔm ne bi nto so adentia odifo yɛn hwɛ ne si aberanteɛ no wɔhyɛ ase footballer wei nyɛ n'agyapadeɛ baako pa a wɔyɛɛ ɔno a ɛrekasa no n'anim asɛm no sɛ watontɔn ne nneɛma bebree ɛna akɔka wei already no ne nua baako de ka bɛka kyerɛ mu sɛ ɔse agyapadedan no kɔ a watɔn nti ɔmo ntum fifie hɔ ɛkyerɛ na aberanteɛ no kyerɛ sɛ wɔkaa ne saa because na ɔpɛ sɛ ɔbutu na ɔgye ne dan enti ebi abusua no ɛnɛ Ghana asase wonni Ghana ha yɛ abusua no abraa wodi sika ma ne yɛ ɔmo ani ɔmo anyɛ waborɔ ɔmo tumi tɔ asase no wokaa sɛ ɔmo nsi dan no ɔmo anyɛ waborɔ ɔmo si dan no asi asase no so ɛhɔ na wɔmo te na aduru baabi na wɔde kan aka kyerɛ mo sɛ ɛdan no paa watɔn wɔde kan tontɔn wɔ nneɛma deda enti ne nua ne baa no tena ase ho sɛ ne nua bɛɛ me baabi ase sɛ wɔde n'ani akyerɛ ɛdan yi kɔdi ne nsa a wɔbɛtɔn enti sɛ wɔbɛtɔn de ama abɔnten so ne na firi abusua ne nsɛm deɛ ɛnea menyɛ naborɔ nea mentɔ adeɛ no wɔ nua bɛma no hɔ na ɛmbɛdi abusua no ma nka nyɛ no ano agyapade na ɛho adeɛ ɔda wo no ɛyɛ ne nua bɛma no deɛ ne nua bɛma no deɛ nti aba ne sɛ ɔtɔn a polisi kyene sɛnea wotɔn a metɔ wotɔ a fie no is what's 8 bedrooms video na ɛba wohwɛ compound wotɔ no 500 million old currency ɛho fie ni na cement bag baako ɛsɛ nti no sɛ ne nua bɛma no ɛtɔn ne gyapade a adɛn na memfrɛ ne nua bɛma no ntena ase na membisa challenges ɔkɔ mu wɔ abrabɔ na mewɔ mmoa bi a memfa mmoa no na ɔnyina dwen fie no ɔpɛ sɛ ɔtɔn no so ɛne so ɔyɛyɛ abrabɔ no te aseɛ sɛ abrabɔ no woante ahye a wobɛbɔ bra asan hwɛ saa asɛm yi a abɛtɔ abɔnten ɛnnɛ yɛka ho asɛm ato nnipa bebree ebinom koraa de ho ahomte aka akwantuo sɛ ɔmma fie bi aberanteɛ no ka asɛm baako bi ayɛ sɛ nnipa adwe nkɔ so ɔsɛ ɔda otumi so daeɛ na ogyina ne maame anim na wabɔ naked na odware wonim nea kyerɛ wode woso daeɛ kɛkɛ na wabɔ naked na wonam a wonim nea kyerɛ abrabɔ nsa na obi bɛyɛ wo ɔhyɛ ase fi biribi ansa na pie mu ɛyɛ ɔhonam nipadua na ɛwɔ sunsun nipadua nea yɛmfa yɛni wu dɔ sɛ yɛ bi mu nti aberanteɛ no asɛm na ɔka no akyi sɛ wonyɛ wei sɛ ɔbɛbɔ bra ɛna abɛfa letra ba woyi wo bi a wayɛ wei sɛ ɔpɛ sɛ wobɔ bra bi gya wo nkyiri mba bɛsua deɛ wɔ asɛm no aberanteɛ no ka no nnipa bebree abɔ bra a na wɔn ankasa agyapadeɛ a wɔn abrɛ nya no wɔn ntumi nkɔ ho
minimum bi ono ani fi o de mo bi so nhwe so man keke no be na gbe so coffee bi ana yare abon obeda dem be 1 2 months ono ani di nipa na o de share ne nsam ye ne busu ni onu no but anytime bi o be make attempt so coffee o yare be bon adetia o tie ne kasa o se o kokko ni first o we hu fie no ọkọ̀pọ̀ mpáyé yá kọ́ ẹ̀tí ẹ̀ sáànà ẹni kọ́ bá ní ọ̀hwehwẹ́ ní fíò nínú ẹ̀ bá náà búrọ́kì nù wọ́n ní ìyá nípa tì àbúràbọ̀ ní bọ̀ wọ́n náà kwáyà ẹ̀bẹ̀ yẹ dẹ̀ sẹ́ni ẹ̀yẹ wọ́n di obi bẹ́ẹ̀ di efiri sí wọ́n náà kwáyà ẹ̀yẹ wọ́n di à obi ẹ̀ nìm sẹ́ ẹ̀yẹ wọ́n di à nanso yẹ bẹ́ẹ̀ di efiri nípa bèbèrè à wọ́n mọ̀ nínú àwọn ọmọ di àpá bèbèrè yẹ di omi di àpàdé efiri wọn sẹ́mu bebree yagidi wo meja pade funsem we ni abranti we kum eyi onu nko na okoso hawo wu e wo ni pa bebree pempem bebree ya wo maka nisi wo bebree kwa dia honti ewu efi asase so odifo ye hwe eya na epepi ne hase na ya na me ne asofo bi wo problem titi ne mu a mo yesunsun mo ne men enye de bia me ka se enye ase bibia na dia kohye sunsun bibia na de hye so abrante se wotie ne nkomodie mu yi a e get to a point a oyi book bi kwa se ensem ogu ne ti na dooso ntia ya na oyi bi de book nim se na ebe ya na adwene mu no ebe ye free dia ma no it tells you say yes wa fa brabodum so mentally no e bia na ne wo form no aha no enti ne mental health ne papo no onye okay enti ade na eye no ye be hye ne mental health dia ma no ye de akwa kohye sunsun ne maame na eye no ni nya ba na eye no maame ya gwofu kwalabrem otimi atrenia bobenyina bobobo no enya sikesi fi afei na maame no wo be ye enye bibi na ekoso abrante na de mesan yo na mu nti enti instead of say de be hye sunsun ye de ye ni na bekwa ko se sunsun bi na eye no ne fie na eye no yen hwe abrante na kasa mental health man no stable me o kan ye wonam fem nti wonam fem no se ni ante na aka akire also I didn't know doctor. Abrante me kasa what work a bill no just abrante no problem. Sir. Na some work is so what feeling you about so oma ni ni about be ye no confirm say abrante me kan ye no. Okay. Omo won ni ya say ni about say on say if you ni di man ala rebo. Ye tin say abrabo bi hwe fa konkon a ni ya odi no bi baji. Nipa bebre a obi wa akwantu open krata akwa ba fi ontumi mba minimum bi na India to no open krata oye ya more than 30 years na krata no ya no ontumi aba be di ne he adentia no obi so pa the same ahin na we simiti yo obi e betu ya bo ni kwa fi ja pade so ni kwa mtumi ni am tim tumi nti ya ka shushu shema eno nko na wo no mo sem nko abrabo no ye bibi eni ma nipa e ma no so o na o bobla san ya o ma ma nchi o san bi na ho a wa start ya mo ni ada ho wo obi a bobla san ya we just start o ta complain first pa eduma na me ye na kwa na koyi o mi tu kwan na mi champagne fo we o mi start eduma we na mi penin pemasem sisi akwa do mpem ni mahwe o bobra san o bobra san o mi sia mi kunu ye sia ye twempra me nka wo isi ye wa ye wo ba ku mienu mi kunu ma fie mpo o bo aware ne asan atifi dada itu o tena wo ma wo bobra san pe bambo chi kwan football is one with someone 90 no. Okay, kabelo maybe say o di kan say the problem e ba ku fi black star camp send ya wo ka so mo nanti e bia enye wono ana nanti e bia wa kodi nrodu wa kutu nyema bi e na face ade na comment no oba wan ka se nru wa kodi o so agi ne japade nti ala ye kan won se me ya hwe me ewu so therefore what say nyema na ye miensa ya me ni na me ka kire o nti me so say one footballers na ka so wo mu chi enti mi ma say bi onu ne chi no so ni we dey the problem no wo dia e fi a ebusuaje finisi okay ana no boa
ɛno na when ya sunsun so wadwe wɔn ti ase wo hwɛ no a watena se asese na brabo na hwɛ bibi ɔde hyɛ ase friyɛ bibi no hyi bɔ ne ho mbɔde ne sika ba ne nsɛm boa na ɔde bu abusua nipa bebree a wɔn ta wa akoma pa boa nipa de bia wɔn so sɛ ne papa ti wɔn so ya yɛbɛtumi bie phone calls a nipa a wɔn bɛ di wɔn ayi bɛba abɔnten sɛ yɛboa wei betwie mu ewu bi wɔ hɔ nyame mu de wɔbɔ tu kwan kɔ bi akwantum ɔtwe abusuafoɔ wei ma ne wɔn ɔde wɔn kɔ akɔsi bebree kwan nya na nka wɔn abɔ n'abafi nti abrabɔ no sɛ biribi si a ayɛ yɛsua deɛ mu na ama yɛ ni ada hɔ yɛtutu yɛn nam mu yie sunsun fam ne honam fam kɔhyɛ wo yɛ didi ni a bible ne ka deɛ mmienu yɛwɔ sunsun nipadua na ɛwɔ honam nipadua nti sɛ sunsun nipadua no wobɛpɛ bible wɔ sunsun anam otuom nyɛ sɛ adeɛ no yɛ wo deɛ ba wei deɛ yɛ physical yɛyɛ agye yɛagye koraa yɛagye odifo yɛnhwɛ adeɛ yɛnhwɛ busua a yɛka aberante no sii so a nyame yɛ n'adom a ne kari a ne pagya ayɛ no ohun sɛ ofiri abusua mu ne maame ayɛ bi ama no abusuafoɔ aboa no ɛna beebi oduiɛ no enti na wɔdwene abusua no ho ɛna ɔbɛyɛ nea ɔyɛ yi de mu abusua no that time no sɛ wotumi tɔ asase si 8 bedrooms ɛma wɔ abusua tena mu a ɔno ankasa aberanteɛ no deɛ na ɔyɛ maa no sɛ ɔyɛ adwuma adwuma ɔyɛ no so ɔde bi yɛ dɛ ɛtoto nneɛma fɔ daakye sɛ nne yi a wabɛ sɛ ɔbɛgye n'agyapadeɛ akɔɛ saa asɛm yi a yɛka yi o mehwɛ video bi wɔ social media there was 2 Ghanafoɔ mmienu bi wɔn wɔ Germany ɛna obi kɔ interview wɔ papafoɔ mmienu bi ɔbaako sɛ ɔtɔn ne fie wɔ Ghana ɛbɛfa ne yere kɔ aburokyiri ne yere ɔde ne yere bu aburokyiri no ne yere ne gya kɔwɔ Nigeria ni ama adan ne nsa nom na ɔde nenam Germany abɔnten so nti bisa sɛ ɛyɛ ne hyɛbrɛ no ana obi na wadan ne hyɛbrɛ abrabɔ no yɛ no abɛɛfo a wobɛka akyi o me na meka kyerɛ wo na wɔn si wa mmaa no ɔde ya wo kasa na sɛbe ɔbaako nso a ɔgyina n'anim a ɔso ɔka twi a ɔyɛ Ghana ni na ɔhwɛ maa na ewiase na ɛda ɔkɔ odifo wiase na hɔ kwa na so asɛ still a me question ni sɛ gya nya me ho nti ase papa yi wo bɔbra wɔdwene abusua no sɛ abrabɔ na wɔbɔ ne yɛyɛ ma na kam nyina sɛ menyɛ sure sɛ edan yɛbɛba abrabɔ wobɛtumi ahyehyɛ ne yie paa obi bɛtwie odifo saa bere saa aberante bɛka sɛ abrabɔ na nkɔ yie ama no enti wɔpam maame ma ne maame akɔda abɔnten ana ɔnkɛ sɛ ɔpam ne maame sɛ ɔyɛ ɔma ne nuama no akɔda abɔnten obi ankɔ ne kun fie ebi eku ni bi ni hɔ obi na obi ankɔ ma ne nkɔ ne mpena fie enti na woyɛ nuabɛn a wogyina ɔyɛ nuabɛn ma nso wɔyɛ no wɔn mma okay bɛrima bɔ brasi fie a osima na yere ne ne mma daakye okay saa deɛ wɔyɛ akɔso ma nnɛ ebinom efie asase so kɔ a wɔn mma wɔn kasa wɔn papa no mu agyapadeɛ wɔn ni so tu ebusua na agye akantan so sɛ yɛ si pɛpɛpɛ ɛwɔ ho bebree ɔno ara ne kaa sɛ wɔ fie kɔ otu a according to the kasa ne nyaba so wɔabɔ maame amane na kaa sɛ ne maame na ɔtɔ ya na ɔna ɔtɔ ya na ne maame tiri mu abrabɔ yɛ ayɛ bɔ wɔn nipa bebree bɔ bra ɛhyehyɛ wɔn mu nyama yie adamu mɛnta wɔn mu ni wɔn na wɔn nkyiri mma wɔn mma wɔn nananom na ɛna wɔn mu di so mfa so nti aberante ne hyehyɛ na ɔbɔ bra no sɛ nka n'abrabɔ ne sika ɛba ayɛ no wɔn hyehyɛ ne yie afa ayɛ gyapadeɛ a nke ebusua ne abɛka sɛ ɔkɔ bɔɔl blaster a wɔnyɛ sika wɔde bɔ akwasampa bra anaka ɔmo nka nke bi a ne ho akyi no ɔbɛtena abɔnten a na ɔka sɛ omi na meyɛ blaster formal prayer na mebɔ bɔɔl me ne asambo agya ne mo na esi so na me ni beebi ti a nka Ghanafoɔ sɛ nka yɛbɛma no wɔhu ne size paa Ghana deɛ ɔboa yɛbɛma wɔhu size ɛmu wɔhu sɛ wɔbɔ bra asie bi na daakye na ma obi mfa pɛsɛ hyɛ ne hyɛ otirim sɛ ewiase gyapadeɛ yɛ mfa nkɔ beebi a wonya yɛ sɛ wotwe saa adwene ne pɛbɛ bra asan because me na me ka kyerɛ sɛ ewiase gyapadeɛ mfa nkɔ beebi a na me ba me de V8 na ɛba
Me a make say yes japade mfa ko baby ya na wiase ni mu nyama ye wuwudie no. Obaba na me ti story building no. Me ma ko school abrochi. Me a make catch say yes japade, we yes japade na o hwe okra mfa so oba na e wo so. Me ntara me se no kwa nwa say yes. Be ma okru. Ti ababo ne was. Okay. No wa bobransa. Ye yem for ye ni do hye ye bi ni. O bobra na wo se wo hye nyama kama. Nyama sha se etiba for ya pe bi se ti kwan. Ana mo bi ya utwe ye nyo bi ya na papa wa asase so. Amina me ka che. Yo bi ya na papa. Obi wa wo ye na papa. Na so se bi ti etu e ba wo so ba kotia wo. Odi for me send na ho ebiem se. Okra woka se wo se abante ne se okutu ka fra. Ibisa se wa bone maame ama. Adentia. Ye se aboa no onya wo na wonka wa. Ka ne maame no to ma. Ne maame no to ma. Ne papa no to ma. Ne nia ba no to. Nti e ben na ewo ho kwan se nia ma bobra. Na me bra na ma bom. Mintu ndi shuaba. Because doctor bi an confirm me say o yare, but nipa hu ne ndi ya ye hu ni say bi o yare. Adentia. Nia to abrante no, o so bi ehua bi firi. No ochire bi ye senda o mai. Sisi o tiashi. Onu man kasa no de fie no. Me ma nitu, ona kasa nitu wo ni fie so. Na se papa ne tiashi a, nka ne ma betu metwe mo fie ne mpo de won sa point say ye papa ne fie ni. Nko metu. Nko metu. Ona wo gina, o ne timbe, tim ebusua aji wo mbe japade. Se gara de isi tim na eko. Tim da liga na no liga. Odi for we that's a senior kind we need tim ebusua. Tim ebusua. And that ebusua bo abro. Tim ebusua bo abro. Ye hwe. Nipa bre bebrebe wo. Obi boy no so ofie nipa esewa ya papa. Nti mu maka asem bi o se ekron na ebusua. Nti ade pa ba fie mu pe. Na mudi mu sunsun eba ade pegui. O wi so do sunsun ba ade pegui be. Odi for me that so gina ho say ase nsem ya ye kan ni nyina no o contribute na wo attribute nsem ni nyina no to spiritual problems. But coach a woni abranti na mana beka me say the agent a woni abranti na no wo say it get to a point a onya contract e de ma abranti onya team de ma Emma wo fra abranti say won mu ano mu nyina nko no mo kosan abranti de me ba enne wo china sa eduru say ono ano kuma to de yem no ena wo bai obai omo ni other team no management na de nyina ko hye wie no ko ba say team management ba ko enya yi ena mo je hotel de ma abranti ne say onna hotel ni na okọ akoye yiri no waba no okọ ba afi contract nse na etie bia no wo asan manager ida na ho ko ya krim na abranti ya Ghana wo de meba wa ma ko si se no so no an kuma to ni mo ba oba ye na chi ni ko na no mo je na chi enti we pe coach yi ko ma wa ba bi di kire se abranti ya na nkasa no owo problem a e wo so wo problem nti se ye ye nsem na spiritual problem a ye mo abranti ya e ko ha ni me kan when you D4 into make a spiritual side. Na ye wo nam fem. Any ya doctor for juma. E ma say abranti e say what the name prophet alona. We say ya be be. Nti ye bi se hwe na me ekoso no. Eye obi ne wabo bibi egu ne ni so. Say oni na wa to make you japade. Okay. Ye ni da wa na ya me ko no wo ni mo ba wo tu me ya ogudu apa antina. Okay. Na nka on tu ma fie bo no be privilege apade. What I say? Abrabon bon ye nti ahye na BBC a ni yesuo de yesu. Okay. Na me gina ne car na wo kire se o se okutu car ne kra na e bisa ne se wo ma ne ama. Se dem car ye se mpinifo se abo no nya no nka won fe ne sencho. Wa na obo obra to car. E na wo ma me nchen. Na ma no wo nchen. E na wo kotu car na ye bisa so abo ma ne ama ne. Anka bibi a cho se abusuye ya me me Any na ka bibi a che no no ya ba boy. Any too late. Is it too late? Me no ba na bibi a cho mo wan so an hye wo won chen se me ntimi hu fa busuye me de den ya mo me so me kopa me de. I saw free busuye no mu pelefon mo ahen for tenase. Na sama
or him back okay tell me say the money 10 billion crowd in the mobile. I feel a corner okay, let's see what he bushes. So should that the bush and I remember 1 million. We are going to take a what team share womb, Nash. Now, one would we are better to near. Then I make a joke. Okay. I see. If you are about cleaning about what I say, Uncle washing this no shuttle. Now, can you imagine say, if you should say one? Say, you'll be no your plan, I remember about you. Say, you'll be no your. I remember about you. Me Japan ye born any fish so, but the crowd near them. Let me football career and because on one name for the bishop here. Because we share the videos be an open baller or a serious player or the motion or bubble. I think we could get the mobile. Yeah, cool. Yes. The man or church him say, and when a mental health near the Abuke, man away be a casa. Hey, baby, obey to your frustrating one, but yes. But one was one empty. This is one question about Tinasia. Ah, then the evening maba fee. Then the evening mark or banima, fear. About your local shot now. So, we are no one to let you get idea from Zambia. And your banner are not yet. Okay. But if for ye near dream home, when I be an afternoon from a final person to them that a sabra brandy. Baby, what Baby do? Depends as a nearly to say nearly. Let's me recover beam. Let's make that natural. Boy, look at it natural. Sound to bet me as I'm a bit near dream home. Abraham Airborne. That is a brandy media okay. I will take him say mental health. But Abraham telling some of better about your canning. Be no shape full video. Was Abraham telling some more can on the queen. When you have any about confirm your literacy, near Branty and can only. Okay. It's funny say, oh, be a white TV, we get a give you from the same. Oh, one up pressure, so want to accommodate. If you are a government with assassin, so go now on the essence. The really attack one at Jubiano, a shoe somewhere. It is a pressure now, sure. You can't do any secretary to be a BP. And was so empty muffin. And now, Yareba could be within the prophet. I don't dream no man. The tree, Yarebe one will dream of. Remember, be another. Say, you pay me now. Where a caddy, secretary. And this article about the end about. Same room, a year go pay me Juma. Say, we go to the Nayoya. Say, oh, na wechi kase ana wechi bremo na ye ya ana go ni titumi dwane saa group ye ni won no ya sister ya ya ne ko ni bi no ma do pe mi obia say when you accident impo na ye fa adade ense ni pedua no na wo problem ni pedua no ma say wasra sinti na twetwe say wo na adi si wa wo na se wo bi dia say ni pedua to twetwe no wo was ni na se wo ni bi no ma e be tu ase aso bo ade yankopon die ni. Where diabetes ever T. If you are so diabetes type 1 and type 2. Only say diabetes is a drone. It's a drone. Ababa, what woman will be here? In dress, so yare so. It's yare with a drone. We yaba. You be wrong for yare about diabetes. A problem here. You want what you show. We organic herbal tea. Diabetes about we big talks. Obedi kan no big talks ni peduana e me mo da. No say o treat that o diabetes about tea. O de no tia so acha boso ni na ye hwe ni aya me be. Ba mo hye ni bia ba na fa na ha ni sa yare. Yare bia ni wo anu edu ni wo asasi so. We e ko about tea and a waste about tea. Koko yare ni say today. Say koko ama oni keka. Say koko ama If you will nip a piano a bench, Sierra and South Nasia, you did not want to me. Sierra and Emma watching, we waste about tea or surety as I am sacrifice or body and coupon you. And a way of to be about 2 crop and no be our asthma. You live in the normal or surety, I am sacrifice. Waste you
obi a wana moja fini ni mo ba tete na ka se o lewi na pon pa cho ana obi o nye bi ni mo ma obi twa e se obo ade yakopon die ni yam we for you one herbal tea nye bi ni mo physical protective brain no wakoma ene liver nye obi a wo diabetes ana wo pressure nye bi ni mo osoro nti abi dia ya sabe be wa se obo ade yakopon die ni yam we stroke herbal tea so you should need a stroke akana to ana obi o wa se ana sa chine ni site titi onye bi no ma oswenti ayarsa beba ena we dreams and visions ena dream for obi a wo da wo so dae abranti ene ka se mu no kasa no o se obeda be so dae no na ne ma me da ho ma oda ni nchen se bi ala ma no di fe bi agro ada isu ya bia e review issues na chiro ni to obra ba wo no shunshun ni pe bia na e ka shunshun mu ase ti obi won na wase media me so da ya office e o e normal da do nse wa bra bon no enyama kutia ho no go won tu sore da bebe bia ho ye hye na fa hoja no bi a wo bobra ni so obo bro ko ni ni jina na bra we healing body ela show power ela DT2 ela activation ni bi ni ma e aweki okra no obi o a onamo na tafra kwa bitwem a obetu meka fia eniara adentia bi sunsun ni pedua na yi obi o so na fia ka okra ni ya so bedura okra no wo nye bi we aweki so no ye wo nyema bi obrabo ma e besi obrabo ma se wa wo ye ni pe bo na wo mu di sinsan so a se ni pa ni kwa sunsun papa e wo se wo se ni pa ne ne bo do wa ko boni e boa when you friend back to send that what nye bi no ma be tin so bo odi e be kan ba tie e ba we ti kwan in a way say abranti yenye ni say ya na bodam na yenji be japade enfuni say la so be say bibi ya fa ni trim ya working spiritually na wa catch yourself physical no abodam nye bi no ma bo e na we su ye obi ho a fibroid mba be pre fibroid am yi wo ma wo de Bible robali enkopon ado nyame amode a wamama ende enu ngo nye nna nko yi wa wodi ento ntine njo wa be no be na ne fa god no ama wade abrabon na ye bo ye fo ni bi do hye we di ni ti abrabon no bas na ne ye wodi an fadiso na wa wo brand sign na wa wo brand be gidi ni po bebre ya gidi ya kase no hye bi na o kese si na first ye boni din e wo ha nipa koto nipa musa yeso nipa titi na nhye bia ye mesho so wo hwe celebrities ni age ya osisi o mbeki dia wonti wo monka obi be kata wo so ma nti ade ba ko bia ye hu abrabo mpa so obi pese o preja ogidi obe famous e wo man mu na wiase na se ada se wo to ndo wagidi pe ode ne wo be born ada se o true fame spiritually you know one of the preja na wo conform na from ada ka entu dingi esi atutu nsɛmtwerɛfoɔ atutu doctors lawyers politicians bebree a wɔn agyi di akɛse na nhyia bi koraa wɔn kɛse ɔsi esi na ɔyɛ minister for wɔn a wɔn ti ase ade ntia abrabɔ no wabɔ but odu mpɛmpɛso bi na ate asa odifo ye wie koraa na ye nua bɛɛ mi wabɔ bra na asan na wabɔ asan aka akyire koraa wɔn ti nyɛ ne hwi bi anan da so wɔ ɛni da so wɔ yɛ yɛ abiri so wɔn school so bɛkɛ sɛ ne fie bɛ yi ama ma nye yi ne fie na me na nanom kwaje bosom be si ho e na bosom no o ma yen kwaware e na bosom no o ma yen wo e na bosom no o ma ye bobra sika mba yen sem se complain no in this generation na hu ya fatu be na songo wa bra boso na ne ye wo dia ne fa diso simple be ye wa ye wo ne bibia be ye nsu no di re sa do kuneti kwan na empem the business from a friend of him sign. Open my best sign. It will go bra. Will be pim no sign. Then yes, sir. Obaku. Ako bra. La show better tina na mama ifana or hini ho. Obe complain. Inti ena be man. Menene sha ase. Menena bra. Antina. Ni kuna ti akonya bayi bi. Na ni kunu mefie. Na nye mistake. They can't quite natural. Be the prophet Adonai. The young for the new talk shame, maybe you do the transit.
When Jesus, Luke chapter 2, verse number 8, the Ambronoma, the baby year for the body of my Jesus. At the age of 1 week, the demand. Jesus from a day I will now see a detected trainer Bible shape. You're born, I send you cool. On one in century, who says a new year Pia. You send me a year Kata to send a name, who was all boy. It was of the year, maybe 3 years. Now, this is near 1 year, I could see 30 years and then all year. See, Abrabon was none and Fadish. Abrabon, you for you leave dosh, seeing you, what the employees will be. Amen. Odi for that's I will say, aha, and a grandma crime made it mediating in a CM and a prophet Adonai and a ED and Pomono. Let's also with our comments, our comment section or at their mommy, all the social media handles. No, a too much GH, or subscriber likely. No, I share enough for the media, at the dark good, Macau.